Praise the Lord. Order for me, my banana pain so about your send you media so. And then so ya then Onyankopɔn ase. Awurade ye show when you nyam sonko sansa we nyame prekope. When nim no wechi obi biara ndi ho. Senya wo na wo ye na fa. Awurade kasa brei yente sɛ de etie nanso adom no nti wo kurokura yemu yesa ye enka wudin. Bompa ye ne den so kasa nyame nkronkro befa wa kwan. Awurade kasa kyerɛ ye ne yente wase yente wasɛm ase. Awurade ma yɛmfa yɛ ho nto nipa so sansa nipa de ye hwamɔ. Yɛmfa yɛ ho nto wasafo Awurade wo so. Yɛda wase ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen and amen. Ɔdɔfo nanso yɛbɛfa yɛkenkan nsɛm no afi Korintofoɔ woma ɛtɔso mmienu eti baako kyekyɛmu mmiɛnsa kosi nson. Korintofoɔ woma ɛtɔso mmienu eti baako nkyekyɛmu mmiɛnsa edi kosi nson. Eti fi asɛm no se Onyankopɔn ɛde awerɛkyerɛ ɛbrɛ nipa nyinaa. Ɔse eni onyam ka Awurade yɛn Awurade Yesu Kristo ne papa a ne mmɔborɔ hunu nti wadom yɛn awerɛkyerɛ. Ɔno no kyekye yɛ werɛ wɔ brɛ a yɛnam ɔhaw ne amanneɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nso so yɛbɛtumi akyekyere afoforo ɛwerɛ. Wɔ brɛ a ɔmo ɛkɔ amanehunu mu no yɛn nso so yɛbɛnya ahoɔden ne suahu no yɛn nso so yɛde akyekyere ɔmo werɛ. Efisɛ ɛbere dodo a yɛgu so ɛhunu amanneɛ ɛma Kristo no ɛbere dodo Onyankopɔn so ma na awerɛkyerɛ nso ɛdɔɔso ɛde ma yɛn. Na yɛhu ne sɛ sɛ ɔhaw bi ɛhyɛ yɛn so na ɛka yɛn ɛhyɛ fam a anaasɛ ɛka yɛn hyɛ a Onyankopɔn ɛnam na awerɛkyerɛ so na Onyankopɔn nam n'ahoɔden so efisɛ ɔso yɛ mmerɛ a ɔyɛ mu no Onyankopɔn ɛwɔ hɔ sɛ ɔbɛma yɛhu sɛ ɔno n'ahoɔden ewie pɛyɛ. Hallelujah. Na sɛ yɛtwɛn abotire mu na bibia yɛne bibia yɛde mpaebɔ ne yesugu Onyankopɔn so a Onyankopɔn bɛgye yɛn afi mu. Mama yɛmpere yɛn ho ɛnyɛ bibi biara sɛ mea mepɛ sɛ meyɛ sei ɛde firi tibia me wɔ mu. Wanhwɛ ne yɛ a na wakɔ akɔfa baabi a ɛnyɛ. Bɛse yɛn kɔ haha no deɛ papa no ɔte sei na kyerɛ sɛ yɛde yɛwerɛ ahyɛ papa bi mu. Wɔ brɛ sɛ yɛde yɛwerɛ hyɛ Onyankopɔn mu. Onyankopɔn fa nipa so yɛ nneɛma bebree nanso ɛsɛ bibi bie mu no yɛde anuonyam hyɛ ɛma asafo Awurade efisɛ ɔno sɛ ɔno no amfa ahoɔden na andom obi a nipa no ntumi ɛnyɛ hwee. Sɛ ɔno amfa akwankyerɛ amma obi a ɔntumi nyɛ hwee. Nipa bia yɛ nipa sɛdeɛ woyɛ nipa ya na sɛ woyɛ ogyidini deɛ ɛsɛ sɛ wo ho sɛ yɛn nyinaa yɛ papa yɛ baako. Egyidifo ɛhyia mu na yɛbɔ mpaeɛ a yɛn nyinaa yɛtumi bɔ mu ɛbɔ mpaeɛ. Saa na yɛn Agya a ɔwɔ soro no sɛ yɛdi ntitimo ɛwɔ nhyiamudie mu a ne obi akɔ ne fie a etwa sɛ me ne wɔn so yɛne ne nya nkitahodie. Ɛno ɛba saa yɛnim sɛ mpaeɛ no bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ mema me kandifoɔ boa me. Ebi wɔ hɔ a na menni ho nimdeɛ mente aseɛ. Da yɛ bi wɔ a mɛso mente aseɛ. Ɛsɛ sɛ meka kyɛ me pani a menim sɛ ɔno ɔte aseɛ ɔbɛboa me. Ɛno wɔ hɔ. Nti na Onyankopɔn esisi asɔfoɔ, wesisi asɛmpakafoɔ, wesisi asomafoɔ, akyerɛkyerɛfoɔ, ɛne asɔfoɔ, wesisi ɛne adiifoɔ, wesisi saa nipa nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adom akyɛdeɛ a ɔde ama saa nkurɔfoɔ yi yɛn nso yɛbɛtumi abɛn adom no na yɛnya ho mfasoɔ. Ɛno wɔ hɔ. Na mmom ɛmfa wo werɛ nyinaa nhyɛ nipa mu sɛ nipa na ɛyɛ biribi ma wo. Fa wo werɛ hyɛ asafo Awurade mu sɛ ɔno ɛna ɔyɛ adeɛ nyinaa ɛde ama wo. Onyame nkronkron ɔmmoa yɛn na yɛntumi fa yɛ werɛ ɛnhyɛ ne mu. Bibi kyerɛ yɛn so a yɛkɔtɔdwa anim ɛwɔ mpaebɔ mu. Onyankopɔn tie obi biara a wafa Yesu Kristo sɛ ne Awurade ne ne kragye nkwa. Womfa Yesu mpo na wopɛ sɛ wohu ne yie a wotu mmirika ba ne nkyɛn ka kyerɛ sɛ Awurade mepɛ sɛ mehu. Awurade mepɛ sɛ mede me ho ma wo. Adansedi amanfoɔ di fa wo ho no me nso mepɛ sɛ mehu bi. Ɔbɛyi ne ho adi akyerɛ wo na ɔbɛyɛ w'akoma so ahwehwɛdeɛ ɛde ama wo. Ɔdɔfoɔ yɛkae bronyo na yɛde kae sɛ Yesu ɔbɛsɛn so aba biom
deɛ di kan a yɛde ka bronya no ɔbɛwu maa yɛn. Nea ɛtɔ so mmienu no deɛ ɔbɛbu yɛ atɛn. Ɔbɛba te sɛ gyata. Ɔdɔfoɔ wobɛtumi agyina gyata anim daabi. Momma yɛmbrɛ yɛn ho ase yɛmfa yɛn ho ma Kristo na ɔndi hene wɔ yɛn abrabɔ mu. Onyame nhyira wo papaapa. Amen.